O step dad didii n'atɛm de dwanee. Mepakyɛw, mekɔe na ne ba bi te hɔnom. Ne ba no, yɛfrɛ no Bernice. Ɛnna mekɔe na mise Bernice, Mafrɛ me papa seesei, na asɛm a me papa reka no, mede m'adwene ama no. Wo papa kaa sɛn? Ka no biom na wote Canada a wontie ɛ. Mepakyɛw, me papa ka kyerɛɛ me sɛ aban sukuu deɛ, ɔno waka ntam sɛ ne ba bie na ɔnom ɔbɛkɔ aban sukuu. Nti sɛ makɔ aban sukuu deɛ a, na kyerɛ sɛ me step dad no, ɛnyɛ nhwɛ papa biara na ɔde hwɛ me, na deɛ ɔyɛ no ɛyɛ nkwaseasɛm. Ɛna me step, me, me, me step, me papa no ara frɛɛ me step dad de didii no atɛm, sesee no kwasea nyinaa. Ɛna meka kyerɛɛ me, me, me kɔka kyerɛɛ Bernice ne sɛ, Bernice, sei ne sei na me papa reka. Meka kyerɛɛ Bernice ne sɛ, me papa se, ɛnyɛ nsu papa biara na papa de rehwɛ me. Aban sukuu nso nyɛ ayi, sukuu a ɛwɔ sɛ me mekɔ. Na meka kyerɛɛ no sɛ, Bernice, deɛ me papa nso kaeɛ no, mate aseɛ. Na sɛ aban sukuu nyɛ sukuu a ɛwɔ sɛ aba, ayi, mekɔ deɛ a, na kyerɛ sɛ wo papa no, nkwaseasɛm na ɔredi. Ei, Awurade Nyankopɔn. Nti, Maame Akua.